no o kire se ewiem be nwunu kakra nanso so awia ne be yi ne ti awia ne be yi ne ti na apie na afei anante nantimu awia ne ba one ye betena kosi premto bread donko e free no mienu horomo ekọ no kire se insu ne besensi ne tirase biemu a ebe munemu na kakra ewo meaye ahodo bebre ewo pue mantem ha nti se me hwe wiem bobre da manim na me de toto nrade ne ho a na se ene nrade ne ye pepepe ene nrade ne ye pepepe but ene no awia no ano be de nkakra awia no minimu nipa kro o duty obofo kro ya soma no duty nti ano be de nkakra but ni nyina mu no o kire se e free no mienu no miensa hono kọ no insu be san sisi ni trase ye be munemu na kakra ewo me ya hodo ebi e free nonum nunsia kopem no nso no kire se ewiem be bai ama obia nso so ho etimi aton nti wadaroma ewiem bobran sam se ne besia kọ ne demu no fiti anapai ekosi anwumre na mede ama wo no na yenkoso ana awurade ase adansidi a eto da bia wonam a obi tumi hia no waka kire wo no ami ehunu se ampa unyame kan ho a ne tumi eda so eye nsenkyerene ene anwanwadwuma ene nti saa tumi no ena da bia yetena ase ha no mo a yesre se wo a wodi ufidie to ha no awurade ma wuntie radio ni keke radio no de abai dawson omo ehu dwom obu on mo so ade chi se no awon pe kekekeke eti nkrofo ya biribi ene ho ane da utie nwum no a but enwum no a wutie no kra no se wantie ni yi a utie ne saa keke na mom fatu ba bi a ye ne edi nkomo ne saa nkomo no ede wo kọ nkwagiem saa nkomo no epeja wo honhom eto de bia wo sori anopa a eya na enye sika na wo hia firi obi a ho wo hia so obi behwe wanim no aka kire wo se hwe yire wo ho ebeye yie wate wo hia se wo da sori anopa a wo benya nkuna nhye sembi wo betie awurade asem ne aka no kra de a kire wo wa sori na enam se ye gba afori a wo boni nti aya na o mu ntimi hwe wanim nka no kra nkire wo but me hey ma sori na mate wo radio yeso yi obi enu ho gba afori nti asem no ye ka ne said ye tie no a bo naked enhwe ne ye de ato bama ne so ye ke ka ne said ye tie no a ne ye de akyerewo ye ka nyame adwene ne ye de akyerewo enti tie radio program a eye usunsum adwuma eye ohonam adwuma no na asan ma wo daachi pa a wo betimi de wo ho ato so eno ne maachi eni nti maachi ne breso a ka kire wo nua no ono nso nka kire ne nua ne ye ni nnoboa so hu adidija ne amuna ne nam esiwa no ne siwa no ene onua do nti se wo chinchima na de beto nkwagye asase ne so sei a no wa ka kire wo nua no nso de abeto nkwagye asase ne so omunum se no kora chia me ntena ase a eyade a ye man kontompa so ye hyepa ye twi ni pieto de fa nwiem ti bo nse nani ahan ye tena ase sei a omo NDC ni MPP na kikire wo mani na omo mpe ha omo mpe no kore eni nti ono mfa nto ha but wo yi firi ha du ye benya nipa mpem du asasante man no ukum apem ho a apem beba no kore ne nso de ye nya aka enti wada roma anopa bia fiti adwoda ekosi efiada wabra no nsia ba pa mu ekopim se no ndu bebo ne de ene empotam ha mu amaji atum se nkoma ya na no din na ye no kore nkomo no eno an ya na no kore chia men obowo ba ofuri amanfo me betena ase a ye de brew enti ya na de ato ha no aka kire wo dofo no se ono soso mfa nto ha na obeye nhira waje atum nti ka se amen kan me yensa amen kan ahoro me yensa amen waye nhira adansidie na obedie ewe Yesu din mu amen na mame mu akwaba na fe yanko nyame asem no so straight na yemfa kakra nto aso na yensori ma sports enteki over enti enra ena onyankopon asem a ode ebre yen na awotwe mu nyina no me ne wo ehya ase a yadi mu nkomo kakra ye bisa se oni onyankopon ayonkofa sen ena etie. What is your relationship with God? Enti enra yeti ase se si ye kasa ayonkofa kra no a e wo se yedi kan tie ayonkofa na se na se yeti ayonkofa na se wi a
ya hyase se yetu ho anamon anti abranya mi hyira wo enti ye ba beti asese ye kasa yonkofa eye enkitahudie ananse ade bi a eda odasani ene odasani bi ntem ananse betumi abeda onyankopon ene wonipa entem na onyankopon ye obi a nani gye oni nipa yonkofa ho pa ene nti se one no nante one na yonkofa ya akodi tim one na yonkofa ya akwa amaniem one na yonkofa ya asɛe a entempa so na waprew se kwakum dia wo yi ebetimi ama me ne wa yonkofa no asɛe se ayonkofa no asɛe mpa otimi ka kyerɛw se mfa ho ene na no no oteatea mu Isaiah ho na wo tuhwe se hu mu amaso am ne so abrɛ na mo kon mu buo na ya mo sɛ ewom se mitiribone nanso me san wa anu aduro wei na ema me ne afoforo no eda nso me pa cho enkomo no se wani die akire die wasonso die akire thank you enti onyankopon ye obi a nani gye onipa ene wono ayonkofa ho onim die enti a sanse ya ayonkofa no mu no wode kire odo adi ede kire yen ya ayonkofa no mu ena wode kire eniema ewo ewiase de asie ene ne yebesie no ode dai na di ede kire yen eni ti na onyumtuni no nyum oto ye no se oye nyansabo akwanyame a ohunu eksena ene akirichiri ade no ahyase ka ho asem ene. That is why when he saw Jeremiah, when Jeremiah began to despise himself, or say oh bu ono ankasa ne ho animtia no onkopon ka jane ka che kwanutum opekasa dodo na me awurade uye mojato da wo maame ye na minimo saa bere no na uye mojato no na me yi wo sebra be ye difo enu nti ne yese oye nyansabo akwanyame a ohunu daachi asem na ohyase ka ho ensem anase odi ho nkomo ene enti onyankopon ayonkofa eda ne ntem ne yade a ehu hia ne pa sunset through the relationship with him. That is where he will demonstrate his characteristics. Nisu ene ne ban niyama bi ewo ni mu no odeda na die. It is there that he will demonstrate his personal, intimate bond built on faith, love, trust, and communication. That is where he will demonstrate all these things. And inti eyane nani eku yene na yonkofa ho pa anopa yi osimi bi sa so ne na yonkofa te sen obu odo mo abonu se obo mpae kabo a na kire se bayifuo bi apa ne tantan so yare bi abono yare ne bono ansa no akai awurade sam yare awurade fa onsa kame ade se be pa na ni so ansa no hu se aware no se aduru danger zone ansa be awurade me wa be ma no wonte sa se be wase so se suma yi senka sere no wata ka me nwa no madam obo mpaye enya aware no na enwo senka ama ne so ha. When you pray for something, continue to pray to sustain it. Before you be able to do that, unless your relationship with God is based on a routine. Connection. The relationship with God has to be on a routine connection. And your occasion. Obu ono mo a comedy no anu kai se nyame bi wo ho no mo medofo otika mu ne ka no yese de ne kohwe wo na enya mfa na nhwe ho a afei nani ba no ho so be se awurade do me. Listen girlfriend, awurade odo free bra na wo ye mujatoa eda wo na yem eni nti woni ni nya yonkofa e ba betena ho no mo afebo enu nti no ka kire yen se na mo ntena mimu na me nso me ntena mumu na mo nti ase se me machi no bribiere ni ho no mo a udigri no unim de no the so-called connections now wo no apart from me you can do nothing. In the book of John chapter 15 verse 4 to 5,
ɛno nti woni onyankopɔn nya ayɔnkofa sɛ na maka akyerɛ wɔ no sɛ your relationship with God has to be on a routine connection. Ɔno no nya obenya nti ɛna wɔne Awurade nam ɛne nti onya amane ansa na waka Awurade. Obi ɔno ma ɔse wɔ me nya amane nkwa na menya me sɛ ɛkwan bi bie ma me a meka Awurade da na se paa ɛnwɔ sɛ so hɔ a ɛna no ɔdwomtoni no nwom ɔto yɛ ɔse papa mu o bɔne mu o menya me ane ho papa mu o bɔne mu o menya me ane o bɔne mu o meda wase abribia ye wo bire mu yedin ye wo bire mu yedin or how to me ba o amani to me ba o esu to me ba o yare to me ba o nanso ni nyina mu no yare nya wachiri dida papa mu oboni mu. So relationship with God should be a routine thing. There should not be any conditions. Say because of A, B, C, D. And untina media Awurade achi. And I know because of man and woman die, because of abodo ne nneɛma bi anu ade ma omu die, and woman did achi. Yes, we asua for woman did achi bebre 72. Omu did achi bebre. Would be the entia. Na ebi mu di omu fu and ne did achi. And inti man to free so ba no atecha di ama wo mo no omu adi. Ah no omu sasra omu free so. E comedy wo man say omu yanko Yesu ono kwan okoye nsenkyerene. And most of them they were following God or Christ based on their selfish parochial interest. But it has to be a routine thing. There should not be any conditions to why we fellowship with God or we have a relationship with Him. God is inviting you this morning. That is why from the beginning, God desires a relationship with humanity, which was Adam and Eve. After creation, after everything, He put them in the Garden of Eden. Now, kind Bible in the book of Revelation, chapter 3, verse 20, Bible said, from time to time, na onyankopon visiti nipa. A free. Ebrene nyina no kan Genesis for no ana wabre onyankopon bo nipa na ode ni koko share Garden of Eden nim edin tronum ode ne ko ho no abri biara from time to time no na onyankopon be nipa into onyankopon ye ne na yonkofa yade na nije ho. He delights in our relationship with Him. He desires onyame anije ho na ni ku ho ope sa oni be nya yonkofa unim de ntia sanse onimu se wo sa brantie ya one na masase suei so onu nyankopon kata nani wo ho a baifuo bi bekun yare bi bekun ababa bekun amane bi bekun biribi bekun ato atwene eni nti na nani kun ho saa no o de hwe oba atan a wawo ne made onimu se memmai omuni obia memmai omuni ofa bi wo baabi memmai omuni sowa bi wo baabi memmai omuni nana bi wo baabi memmai omuni anka bi wo baabi memmai omuni obia eye me amete he ya e na omo wo me saa oba tan no se ne ma ne pie firifie na omo kwa abonten a nani eku won ho nani di won achi because onim se ono no nka ho a ne ma ne be ye mobo eni to otimi ka se Awurade hunu mi mobo na minni ho a me mai e be ye mobo ye ni onyankopon ayonkofa ne saa ne te nka ho a ekwan bi ntumi mie ma nipa onyankopon nim sese won ka ho a ababa bi ntumi nwo ababa mi nware abrantie bi ntumi ni yie e wa abrabom enu nti no se fa me ka wa brabo ne ho odo be na ti se we o se fa me ka wa brabo ne ho siesifo wo nwum bi o se menya te wasami menya somu die mensa machi da. Eti yati asabi yensom na yeni nyankopon nya ayonkofa ena no saa menya to asebenya somi no eye Peter ena no wo ka saa asem no
ɔse yɛde yɛnyansa de yɛyɛ yɛde yɛnim deɛ hwɛ na wonim ɛnam yɛnim yi kyɛn me Peter ɛpo yi so na me yɛsɛ yi a mini baabi ɛnam wɔ anadwomu ni nyinaa 40 something years yi nyinaa me 50 su nyinaa me 60 years yi nyinaa me 20 years yi nyinaa me 30 years yi nyinaa me 19 years yi nyinaa me dia betena asase su nyinaa no ɔse anadwomu ni nyinaa ɛna yɛayɛ adwuma yɛnya hwee. Listen to me, madam. Ɛmfa ho ni mfie dodo a wadi a wohunu ni sɛ wayɛ adwuma ɛso ama mfa so amfa ama wo. Anɔpa yi Onyankopɔn to nsa de afrɛ wo. Anɔpa yi Onyankopɔn sɛ wo ne na yɔnkofa no asɛe nti munsiesie. Wo a wo de nsɛe yɛn so Onyankopɔn sɛ hyɛ mu kena. Anɔpa yi the Lord is at your doorstep. The Bible says in the book of Revelation chapter 3 verse 20, behold the door and knock. How to God's invitation this morning? Are you opening the door of your heart to let him in? Or you are ready to shut it and face the consequences? Or you nyame o ma second chance? Enti memfa nsɛm nyiyi wo ho ano. Me de me yɔde bɔneyɛni awurade me nsɛm fata. Listen, Onyankopɔn nim so yɔde bɔneyɛni, but anapɛi waba ɔso ɔde bɔne bɛkyɛw ɛne ne nsan me nante. Unsa wo ne Onyankopɔn nante wo ne na yɔnkofa sɛ yenti asɔre kra sɛ ne kɔyɛ wo den empaibɔ ni ɛbɔyɛ wo den. The things of God now, oh yeah, you find them so difficult. In fact, some of them cry no you to me through a point to be a so bɔne for ne pursue we are anything concerning the kingdom of God irritates you. Adeɛ bi a ɛfa Onyame ahenni no ho no ɛyɛ na ɛhyɛ wabufuo ɛne ene asɔre aba sikadeɛ nkwa magyae ɛne asɔre aba and I say, hey, if you want to find excuses or reasons, the devil can give you billions of excuses why you don't have to have a special relationship with God. But on some bit the amount. But I have come to tell you in the book of Revelation chapter 3 verse 20, the Lord is at your doorstep. He is knocking it. Let him in. He is ever ready to reconcile with you. No matter how tainted the relationship has become, no matter how the relationship with God has become, he is calling on you. Come, let us reason together. The Bible says, even if our sin is red as scarlet, he is ever ready to whiten it, to make it white as snow. Momara, na se ye bone kura te se damna ma habanya awurade aye krado so be mana te se sukotwe o se sukokyere ma o se de no. The Lord is ready. You can start another relationship, new one, because he is the God of second chance. The God of second chance. Obesa mu akwanya ni biem. Eni nti awurade to nsa frɛ wo. Ghana Nyankopɔn ka yɛn ho. Ghana Nyankopɔn ɔnka yɛn ho. Na ɔnkɔ so ankyekere yɛn werɛ. Listen. Ɛmfa nsɛm nyiyi wo ho ano. Ɛnkasa o me ɔde bɔne ani. Nti anɔpa yi fra yɛ frɛ no me nka ho. Ɔse ma amamfa ama wɔn de wɔn gye wɔn ho di. The upright people. Wa amamfa ama saafo no, but he came for the condemned. Deɛ yɛsi we deɛ ne su ni mfasoɔ, an outcast. Yɛyi no to twene. Na yɛde no akwakosi kuro no atifi hɔ. Te sɛ deɛ wɔn yɛ David no. Saafo no na Awurade aba de ama mo. Yɛnya de bɔneyɛfoɔ no. Yɛnya yɛde abusua sɛ yɛde yɛhwe enye yie no. Yɛn na Awurade aba de ama yɛn anapa yi. Ɔto nsa de afrɛ yɛn. Ɔse brabe ne nya ayɔnkofa. Bɛma ne ntena wo mu.
na wo nso tena ne mu na te ase se onimu a biribie ni ho no mo a obetimi aye amana ye yie medofo ma ho kwan na awurade mena bedi hene e wo abrabom na wo obedi adanse ofrɛ me ɔbowo ba ofori amanfo yɛde dade ne di si ya nyankopɔn ya ademo a wɔde yɛn kwakyen ya wɔkyena yɛbɛsan ba betoa so na afei efiada ya bewie na yɛwɔ gidie ni ahotoso sɛ ɔno onyankopɔn a wɔde yɛn free ennioma paase no ɔde yɛbɛkɔ awie yɛ papa ansa na Yesu ne maye no aduru hɔ. The Lord who had begun a good work in us will complete it surely until the day of Christ Jesus. Kosoma fidie na ha. Ye call into the world of sports. Omu ye besan ba. Ye de aka nyina de abeto ato so e de ama wo. Medasi. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Abisano pension nchia mwana mwakwa abambra yinka 93.3 FM so mena so sede agudie mu nsem ebejaw ene anopen so odwumade kese no enso esu abusua kodi ni na ya kentuma gbani ene anopen ene ya betena sede nsem no enso ede brew na nsem ne de bebre efisem no edoso wie be kwa mano ne akofa mano nsem kra enso ede atachiri ede ama Joshua kwabena ajinim eboa ene anopen Raymond Ashitetete enso eboa Bernard Maulibutu ena anopen o hwe na fe ogbo ni na enso ede ama medin ade Joseph Kofi ajiwe ni na yake ntoma bwani a ene anopede ensem no enso eba abeja na Royal Furniture Semi Conference ne anopede se dan ni chemu e wona so ye na fi omondom emboa se wo pe sofa chairs ena ato anase ode no kitchen cabinet ena opebi ato wardrobe ena opebi ato anase bibia efa indua adwuma ho carpentry work nkwa de Royal Furniture aso ye ena me kamfo ede ama ene anopede enso odwumade kese no so a maka ho asem no enso ede ache wo na ose wo ba na wie JHS no osi onya adwuma nye SHS onya adwuma nye se opa adwuma sua nkwa na se ne ji indua adwuma ho se carpentry work ena opebia ye nkwa de a mane nana ne na onfana ni enchemu Royal Furniture so ye na afi onkonkwaje ntitiye na ono nso emeye kapintani mapa na onfa mo na bra na afi bia enso enkoye emfama no opetre kwan a eye atem da boabo kwantimpon no so a ye ni Akim State SHS no enso junction no so wa ede butu a ye hwe abo adwuma na afi bia akoye ede amount no Akim State SHS junction no so pepepe ena se obehu Royal Furniture na ono mo akodi nkomo na de aka cheni na bibia akoye adiama wo okwa papa na oya adwuma no ya fere Mr. Asumenin onya duru wakan se otenenka e wa Ahenkan FM so na bibia enkoye emfa ema 0244588448 0244588448 anase 0248100248 ofre Royal Furniture omo ebe Johnson na fe enkomotwetwe aka cheni na onu omo enso aka na yubia akoye papa ede amawa enano pay maka ho asem no ede ache wo Festus Enterprise Ahenkan Fm unya kunyo pa kosi dem wia afi aka TV unya TV ni su wia ese games awdo ekoso no unya bi ebo ni ekoma na bia ekoye edima eni ti upe DSTV multi TV ena ope bi ato odi no Canal Plus anase AD Plus decoder Star Times ena ope bi ato ana odi no kra de ope television ankasa enso ato adani eche wo Festus Enterprise aso ena fi kope toy na bia enkoye enso emfama wanya TV awie room to asay enso ope bi ato a Festus asoye ena bia ebekoye edema air conditioners ena ope bi ede about them se de bia betumi adwo ho na bia koye edema wa Festus asoye ena me kamfo enso edema wo air conditioner no
ebia ɛho atɔkyema asɛe anasɛ nneɛma ɛnkɔye ɛmfama na pɛsɛ osiesie ne nkran deɛ a Festus asoɛyɛ ɛnso na mekamfo ɛnema ɛnɛ anɔpɛi CCTV camera wabie store wabie shop anasɛ wopɛ bi abofie na afei wode monitor nneɛma na ebia kɔye ɛde ama wa CCTV camera no ɛne so Festus ɛbɛyɛ bi ɛde ama wo installation no ne wopɛ bi atɔ ane nyinaa ɔbɛyɛ bi akama ɛnso ɛde ama wɔ nasoɛyɛ a maka ho asɛm no ɛnso ɛde akyɛw no ɔse ɔde mobile phones aba ɛne nti no wopɛ bi atɔ akɔ na ne no enkodi nkomo de ehia ne se wonya sika kuma bi anase sika akra ede ato ase na kuta Ghana card bibia ebe fine enso ede ama Festus aso ya maka wonsem no ede ache wona achem da ene se Festus aso ye no enso ebutuo uduru achem da na wakase opportunity sport uduru ehonmo a ene na enso ene di hwani mu ewoye achemoda MTN kwan so a ene obehunu Festus Enterprise na fe one no akodi dwa na bia koye adiama 0244515849 0244515849 and that's 0269305785 Festus nso na ma ofra o jo so na fe bia akoye ede amount wanya TV wanya kunya aka se opomuden enso beko nanim na bia akoye ede amount se na be betumi I enjoy ade akoto abafie nyina Jubilee Hospital aso ye na me kamfo ede amount enda no pay Jubilee de onim se oba ya che waje din ye pa oye adwuma pa eni ntino obia enim Jubilee Hospital for me kamfo omo ede amount se wo de no laboratory enho adwuma bia ana se opese oye blood test na de bia Jubilee Hospital so ye na obekona fei niama akoyi enso ediama wo antenatal care enso Jubilee Hospital nti apemfo nei mundamani enchemu Jubilee Hospital so na fei enhwe endombo na bia enkoyi enso emfama postnatal care enso okwa na sabatan for no fa obane bra woyi ene polio duro ene nkwala ho bibia de Jubilee Hospital so ye na mekamfo ediama ya sanso de ultra modern theater de aba surgery bia yebeye ediama obi kura ya footballer akobo won na mabu ohia se obe sedua Jubilee Hospital so ye doctor sekukudam ene machines a ebo adwuma yie pa na ede aba ede be ye ho adwuma na febia so akoye ediama eye clinic no ye obi ye na so ye ene nti dane da me ba meka wasem ede kirao se bia wo de no glaucoma anase ebia ete NS woni so ana wakwafuma kodo na de bia jamoni so a woni eya oya dani echemu Jubilee Hospital enso so ye na omonhwe endombo na bibia enkoye emfama dental clinic no enso ebi Jubilee Hospital so ye okwa wosin dwumade bia ye hwe edi ediama se ye kaka anase ebia wosino ene ya oya anase wosino etu opesa osifufura nini na Jubilee Hospital so ye na me kamfo ediama enne anopay kana hye so se we ene nyarewa pia ka cheni na se ye stroke se mpompo na agbo se den na ye Jubilee Hospital so ye na okwa kana hye so se insurance no ye je se bia wo de no private health insurance anase national health insurance no nini na odani echemo Jubilee Hospital ye gina fe ya hwo kama na bia enso akoye ade ama achem da boabo kwantim point so ene se butu amantra bridge ne so a onya duro pe obehunu Jubilee Hospital for na pharmacy enso on mo a ene de opedro ato 24/7 ye adwuma nya de ye pon ene tiembre bia opedro ato Jubilee Hospital ye ndonu so ebo elfom ye pa wona doctor penino ending komoy 0244575799 0244575799 that's 0241784645 Jubilee Hospital number and so offer moi that's what pomo de on sem nyina omo de kama na bibia enso akoye ede amawa maka ho asem no ere achewo yemfa nsem no enhyase enso ewo GFA aso na dani eremu ewo efini aso ya outstanding games awodo enso aka champion for ede date no ede abana se Ghana Premier League no ye hwe na fe ya preparation ball enso ede for na dani eremu a de edikan Wednesday October 2nd 2024 summer test everton fe ode bibia ni Go Stars ede ebebo ni way outstanding game a na wo so amobo is a summer test ede ni eremu enso awoye Africa na it game no beto dwa awo St. James Sports Complex a yede mu enkomo
enso edia jao na that day na Kumase Asante Koroko enso betina fi ene Instructorman FC enso de aboni ewo Obuase a ene nso game na nkase todwa na Sudan Swatre enso ko Africa na Wednesday 9th October second game no enso betumi atodwa Instructor FC enso betina fi oni Brekum Chelsea ede ebeboni na fi Mediama atena fi ene FC Samates enso ede aboni away games awodo na se todwa ewo outstanding games ni mu a yɛde mu enkomo enso ɛde agyaw ɛnɛ anɔpɛyi ɛwɔ dwumadi kɛseɛ no enso yɛnna yɛni na fɛ yɛnwura mu ɛwɔ Mustafa Yusuf Honorable enso aso yɛwɔ no ɛnɛ sɛ woba awokansie wo nsɛm ɛne nsɛnsɛm ɛwɔ kurom ade ɔno ɛnɛ sɛ ɔda no na warabo Mustafa Yusuf ɛnɛ sɛ ɛnro ɔde ne nkɔmmɔ bebree enso ɛde agya na ne nkɔmmɔ no atwetwe ne mu no ɛna ɔde nsɛm kakra enso de ato dwa ɔso dani awura mu ɛwɔ kurom hɔ a ayɛ na nkurɔfoɔ ka anasɛ coaches no Omoka ye under 17 ye under 24 coaches no omo na so aye omota kasa asem ne pa se bosumi aso ye ntuameka ma ya dwuma 2 years ye ntuameka ose enu ni na ono te na nsuru mu e se under 17 under 15 under 20 no se ye babe power se bia be coacha ye contractor de ma no ya tro e de hyem se ye contractor se down ni echemu anya de ye tuoka ye monthly ana se bosumi so a ye ntuoka na mum ye kobo tournament ye ma osika utumi qualify under 20 and under 17 eco tournament and so bonuses na de no ye de ebema na onim de ntia ya na coaches no esan so etwa bo koba ebeka say omoya adwuma e bia 2 years 3 years na into amuka. So normally the FA will engage and have contracts. All these national teams will have contracts and the terms are spelled out. So if your terms of condition in your contract says that we are going to engage you, but the benefits that you will get when the senior national team is competing. So because of this of performance, you should be able to qualify. When you are qualifying for continentals, you get bonuses, and you, the coach, will get double of what the players did. Then also, when you also qualify for the tournament and you are going for the main tournament, the bonuses that you are going to get, you, the coach, will get double of what the players will get. Then also after that, if there is any profit that you are going to win, you, the coach, will get some component of amount. These are performance-based contracts that the money sign. It doesn't necessarily mean that every coach should be based on monthly salary. So these contracts are always signed, and when I listen to them, they said they have not been paid. They are paid. So if you sign to this contract and later on you come and say you don't get monthly salary just because maybe the senior national team coach gets monthly salary, I don't think that's fair, because before you even pay, you know the terms and conditions of what you are telling yourself. We commander say sports minister honorable Mustafa Yusuf and so Eddie Ejano amfana no nsiwa osanso eboremu etoaso edi nkomo say odani enso echemu e World Cup ya Ghana Blasters ye qualify Eddie Ekona na se ye ko ebabia yenyeska akra na yenyeska akra ono embaye no na se World Cup 2010 ye kobi ye bae no aban ejiska no odani echema 2014 ye kobi ye bae no aban ejiska no no se ono na penso a ye ko World Cup 2022 no oban no watis can be edaba GF4 so am so enje na am fanyum project e pram na bia enko yenti enye se bia World Cup no am koba eska no am nim de am de na obabia eska no enso eko. We started our World Cup in 2006, and the prize money that we had, the government then decided to give some portion, and I don't have the figures here, to the FA then to be used for the technical center, and that's the pram. And some portion, like I mentioned, that the government invests in the tournament. When a major tournament like this is going, it's government that puts in the resources and everything. So at that time, government took some portion to the consolidated fund. The same thing was we went to South Africa, 2010. Government had prize money, and everything was taken in 2010 to the consolidated fund. Then in 2014, we went for the World Cup again. Again, the prize money that came, also government took it from the FA. Then also in 2022, when the prize money came, portion of it that we spent, government took it, and which is about 5 point something. Government took it to finance our participation in AFCON, and 2.8 has been given to the FA to improve on the standard and the hotels in Pram. As you speak, at the last Congress of the FA, which is just about 2 weeks ago,
the FA cut the slots to build a hotel facility for our senior our national teams at Pram Pram. And the ministry is monitoring critically to ensure that the portion that has been given to them is utilized for the purpose of which it was given to them. We Komorobia Odi Ejana Odinano Eba Besikra and Afi Odinsam Edija also down in Eremu Ghana. Ye complaining say Siam Primpe no Casede Stadium Bianua Ejana Naswa. You bet to me SN Kind and as international game and so also Osanyano Cre say be a careful for you said any standard A stadia and so Kroma also ba Kumasi Babanya Sports Stadium a standard I say international standard. You bet to me SN Kind Bia and so also Afi Udani Erema Cape Coast and so standard a bit to me so let's see a canna bia and so akoye or see esi ponso no omudisika awuramu as omusiesie na enchebia and so abegina na so amakwesi aka or say one de epona ebeno and I say epono frama and abomanda de na deni na and so awe and so omudisika awuramu a omguso omusiesie esi pon said baby bia and so ebe koye na tumi ase akan and so also no so dani eramo amatro de akoma ayempinfo na se kafofo say omo expect stadium hodo a ye wo ewukruma na so omo tuma ye tumi egina so ase akan ti de nkrofo ka say ensere ni stadium papa bia and so ewukruma say be ase akan also no de ono as sports minister no onje entum. We have Baba Yara Sports Stadium, FIFA standard. We have FIFA standard Cape Coast. We are renovating a sports stadium. Currently, because of the sea, the closeness of the sea to the stadium, the metal got damaged, rust, and you have to blast all those metals, take the roof off. Now they are re-roofing. They've done all those works and they are re-roofing. Very soon, it's also going to be completed. So it is not true that we don't have FIFA standard stadium facilities in Ghana. It's not. It is up to the CAF inspectors to come and decide. We have written to them and they are yet to respond. Once Kumasi was used for that social event that did damage the pitch and we had issue with Kumasi, we wrote to CAF that they should consider Accra Sports Stadium and Cape Coast, and we are waiting to get a response. We commander say one of our sports minister and so Edia Jadimo and Commonina and so Edia Jow and then Anope or Jumadi Cassiano and so Yanani na yanko for a cruise in Ninkomo Kakansum Film Forum and Formadia Andra Games outdoor at Tuja and for a cruise on Adani and Romana say and as a games and so AC Equia Demo and Semino Ediba Ababeja na EFL Cup no Chelsea at Tenafi Eboekano Enum and my barrel for and to me Antimada Braka Man City for Etenafi Amo Eboekano no Watford Eswetim Bako Warsaw Etenafi Amo Antumi and Shebi Leicester City and so Antumi and Shebi penalties no Leicester Eshemiensa Emma Warsaw and to me and Shabia Leicester and so I qualify Eddie Air Common welcome me and so Tenafi Amo Eboy Kanabako Ama Aston Villa and so Echamo Eboy Kanimua Nede Kusi and so and no Nenya Kupon Ayadoma Arsenal Tenafi on the bottom wonders for Eddie Air Bunny Nafi Liverpool and so Tenafi and West Ham United and so Eddie Bunny away a games outdoor as a toja EFL Cup no demo enkomo and so Eddie Ejana Spanish La Liga and no games outdoor toja Sevilla Etenafi Amo Eboy Kanimino Ama Real Delete and so Etie Kanimba ko Valencia Etenafi and to me Anshebi or Sasuna and so and to me Anshebi Madrid Etenafi and Rambo Kanumiensa Ama Alaves Etimu Mienu and Yankupon Adoma Gerona Etenafi on the Rayo Vallecano Eddie Ebony FC Barcelona Etenafi and Gatefi and so Eddie Abonia we games outdoor atoja Edimo enkomo and so Eddie Ejauna Odani ensu eremo ewo ensamfu from there as a Manchester United asye reported for more eba and it's a brand for the what do proud koko prayer ewo game amane Arsenal ede ko bo ni Sunday no abeto jase siam prem no kase de abrante no eremo de krom Barcelona was Spain ewo ene so kwaja yehwe na the coach fan Pep Guardiola and so ede beja sa brante no plan de obeche ye papa one shot season ni na otumi esi kan and so Informa City Wubuko no ya say empedifo assess na mo hwese so me surgery and I say bia o me jare sama bibia and so akoye de ma branch a ya fa no word do se na kan and Manchester City Wubuko na
Medium enkomo ede jaw ene anopay na Everton asoye ene se report efro mo eba ene anopay ene se coach efro Gary Southgate no aye former coach ene England national team no na ade atodwa ene se Everton for enso ehwe se bia pano metumi abondin amabere head coach no enso ene Everton boboku na yedemu enkomo ede jaw ene anopay na odani eramo former goalkeeper ene Paris Saint-Germain boku no abrante efro Sergio Roku ono so ade no koma kra ade aja na reporter to Jonathan Branty oko ekonya accident eka kuma bi na nka oye ahwere ne nkwa na so reporter to Jonathan doctor sakache no se sia de ahonde no aba obetumi so asanso siakan na de ato dwane se owramu kata na fa Branty no ade ne sa akwashan krata se akwasan contract no ade mabobo ku efan garafa kata na fa Branty no akwasiakan ade mom after so konya accident and so reporter atodwa yede mo enkomo ade ajana Manchester United asoye ene se omo Branty encheye ene se omo kofa no ade ne ebaye Leni Yoru obaye pe ene se preseason mo Branty eko praye na reporter atodwa enero pe enso ene se enkopim se December Manchester United obu waketem ene Arsenal ene ko boni Premier League ni no na sa Branty no asanso oba na obesi akan na Manchester United boku na ene anopɛ so no yede mu enkomo aka ere ejaw ojumede kese no enso yede si na yakore nyankopon adom awia don ko betra se na fe yede agudie mu nsem de akem ene de aka cheni na enso ere bejaw ojumede kese no enso Joshua Kwabena ajinim Raymond Ashitetete Bernard Maulibutu omnina ekomtuba boni eboy ena jumade kese no enso eba ewakwamu ene anopɛ midin ere Joseph Kofi Ejiwi AJ yenina ana se yake ntuma enso ede aboni ene anopɛ ya yede nsem no ede abro jumade kese no enso na ebehwere fe ede jumade no enso ede sene fe oboba ofuri amanfo nso aba befa na iprepreche nkrankrasa ekopim se nondu ebebo no no so di dwumade kase no ede asi ho na obi so abeto so yakramo yeko Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. One day, no matter you are. One day, can you see me? Mini Abranti, so far want you. One day. Yourself, opposing ye,
adesie obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adesie obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Faster than confirm the sports team. Kofi Ejiri, Ben Mauli, and Joshua Kwabena Ejeni. Watch me. Empress Gifty. TM faster than confirm the sports team. Somebody call a year ago. Praman so update a hodwo. I wo ho nyina no wo edi amaye. Ye beto so. E wo fi ha de ama. Watch me. Watch me. So quickly, let's jump into those celebrating their birthday today. Na yen celebrate you one way. Na fi yen to some fama. Let me start with this one. Watch me. Watch me. So
So a glorious happy birthday going out to Nana Kofi. Nana Kofi on crying. And then with a happy birthday going out to you. And also to you, Ra Junior, Cecilia Anchi. Jabe Gambegu. It's your birthday today. Moses Yuma. Nana Adepakash Abeneji wa and a munina mawda and a big one a woman and so a Daniel Adams Aqua a Chimswedro NDC Communications Officer, Constituency Communications Officer, Daniel Adams Aqua. It's your birthday today. Watch me, watch me. So happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course, do have a good one to be 93.3 and beyond. Watch me. Ghana adisiye October ofore amanfo emam ache e de ba Ahenkan 93.3 FM. Kwentu afutuo ne adesua ewom ne bra so ma memfa ma na afei yentoa dwumadi no eso bro for kasa mu say do not count the days, make the days count. Do not count the days, make the days count. Enti we ya yesim we obi si sisi ya na ene 25th September sisi ya na afi kwa wiye sisi ya na say sisi ya na say listen woda chinti yesi o enkan nano enkase na sisi ya na yedu ha sisi ya na yekɔ ha sisi ya na we yesi menkan nano na emom adwuma ne niema a wo ba beye no wo ɛda mu no adwuma ne niema a wo ba beye no wo ɛda mu no manu mom ɛna enkan ɛna no me say adwuma a wo ba beye ne no manu mom ɛna enkan ɛna no ne yɛpɛse yɛkyire nyinaa ne sɛn ma memfa mra fom we na yɛnkyire mu ɛma ɛkyire hofuo ni nyinaa ntumi nte ase na ɔmo nso so radio hier ɔmo tie ɔmo nya so mfa so bi wɔmo nso so ɛka yɛ ho ne yɛpɛse yɛkyire nyinaa ne sɛ onyankopɔn de ɛnɛ da di akyɛ yɛn na ahoɔden wɔ hɔ yasɔre afiri yɛn kɛtɛ yɛn fie yɛn adan ahoduom ne ate asi abɔnten a botae ni nyinaa ne sɛ yɛkɔ akɔbu mfurumpa di ahim sɛ ɔdomfo mobrohumfo agyo nyankropɔn ɔko kyere dɔm anafrɛ na kunya nyankropɔn no akrɔbɛto bi ma a wɔpem san ne din ɔni yɛn anim mfa yɛn kɔ no mfa yɛn mmra asomdwiem na adeɛ nsa no yɛntumi mfa aduane mɛto yɛ pono soɔ no saa adwuma no a yɛkɔ akɔyɛ no ɛno mmom ɛna wɔ sɛ ho hia yɛn paa wante I was saying, see, Subium.
me say adwuma a wodi asi wani so enne day no yei adwuma a me say wodi adan wodi asi wani so enne day sa wo pesa wo ye obu ono mo a oye kuyani odi asi nani so se enne no ono ankasa de nani abota baabi a wo se enne de mekɔ a medɔ afiri ha akɔpem ha medɔfo se wo kɔ a emfa ho ne ne yebesi miewani se baabi a wode wani bota se wobɛdɔ aduru nne no wadɔ aduru ha ansa na wakɔfie sɛnea bɛyɛ adeɛ nsa no wobɛka sɛ enne ɛda no ɔno ankasa wɔgye ne ho gyena mede da no yɛ adwuma unse sometimes utimi da wonyɛ hwee onkɔ baabi a wo fie saa adeɛ san utimi bisa ho question sɛ enti me nso so ene ma anyɛ hwee de dada mu ha yi a ɛna adeɛ asɛn adeɛ nsa no sɛ wo bu nkonta a ɛwɔ sɛ ɛda no ankasa ka sɛ ɛnɛ deɛ wo de me ayɛ adwuma watwi mi condemn ankasa ama mfaso aba so enti deɛ odi asi wani so ɛma obi mfa ne nneɛma bi a ɔyɛ ɛmfa me twitware wakwan mu ɛnka sɛ ne me yɛ senka me ko na me kɔto ne kwan mu no sɛ deɛ ne wayɛ da hɔ no madam, do not lose sight of the things you want to do for yourself. And you ma person ye ma ho no memma wani emfiri so na mfa nsɛm nyiyi wo ho ano na ɔde yɛ de saa na yɛ hwɛ sɛ awurade ɔmmam ɛma enema papa ɛma ma wo ana. Do not count the days, make the days count. Nti na no dwoda no me ye wei, na no benada no me ye wei, na no ukuada no me ye wei. Enye se edwoda besin ko, ebenada besin ko, memeda besin da bi. Edwoda no de na wo ye a utimi hunu se we no is going to add something to abraba obo. Eno ni message ya yede ebre wo ne anopay. Do not count the days, make the days count. Oda chinti ba wo ho modern na ye ofamu de na nya gidie se awurade wom enti bibia be ye na kasa no adoso wo kuromu ankrofo keka nsem bebre no ka kire om se ye o maka bi a wo ntwa so na ensem keka no adoso. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Ensam kekana doso. Na udi etie ha o. Awafuo mienu no omote omo aware ase. Aware na efe asotwan se go so bayire no. Na wade yi dandan ne ho. So awade o ma sheda pompam kabani siriti ama awade no. Na ne awade yi atutu ntoma akeka ne nan so cutest kakra. Na aji eguo no. Awari ya ye kama. Ensam kikai adaso. Na ye na nsam kekanti. Ababa wa ono no te na wade ase no o. Ne yonko bema. Nya oba mpo ne yonko bema. Yele oni nia odie ni kunu eye dwuma. En woni ni kunu akasa se medofo. Krachi na dwuma wo ya sei. Eninti fa na dwumam na wo de onye masom kakra. So oye masom no anu a ade ensa na obenya bibi a obedi. Nti wonye ne san kakra.
Ene oni ni kunu kasa ya de ne safa ni kunu ti ho ana ni kunu ti ase se mate waka mate mefa na adwuma mu ene wafa brantie ye adwuma mu a agya wo mo ye adwuma kakra kra de san wo ma ne kakra no no so de atono ho de akoto aduane adi a wo de bo bran kakra kra na sansem kikan yi a eya asem kese a esi ye wo sekire jama se amantum pan anna ne bi ne si ye sem keka na no keka no okoka kira baba we kunu dako bi se opani woni mi se wo yere oba woto so me ensa wono wo se mo na ma wo no sa akwada no wanya wo ba wo so ya we de hey nkrofo ke kansem oni be ma na wo ba ko na wo miiro na wo me ensa ni oto so me ensa no e na wo ba be ka se nye ne ba na wan fra wo papa ma ne mra no fra so ni wo ba do oto so me ensa nye wo ba nsem keka ena me no ka say awade no is at the verge of collapse akaka kra bi na gu be ma gidi a wo ne yiri mu adwane aseba ko yampa ko ka kira tro me say na no na ye bi se bisem say why would he do that ye de ni senke ma nanka yes ma de you know ma de you know but me ma agire ma adwuma na ye na be ma oso ye konkonsani sekuni ankasa no o kan ma be 20 bomu a ono ohiri wo mu nyina be ma konkonsani ono pade bobo ono de awafoncha ya koda no kra adwindwin we di adwinboni nti be ma o ada no oba ene nkontompo ni nsekuro keka hwemu saa ogu maame na ware no aden a maame ni kunu no akwakonya oba afoforo bi ena saa oba afoforo no maame ni kunu akonya no aduedue mu ehunu se maame no na damfo pa ne abrante no enti ene se saa ne tie de a wo be weke afa abrante no so na wagu maame na ware no se ne be ya maame ni kunu ba be ware wono ababa awa no enti no oni abrante tina se no ka kire abrante ne se onko kan kire ni kunu se ne ba etoso me yensa no enye onene ne wo no eno ne di confusion ba eden ya be man meka se ne yire awiem enti ene aware no kro na nware biem a kire yi ena no kro ne be da adi abrante a ono na o ma ne ho kwan ma baba wa ne yusu no o ka sa asem ni wieye no ehwa na wotwa hweye yemfa ne nkɔ me no ka sɛ watwa nananom wɔ nsi adu wawu ensem keka nkrofo ho nsem mumiyehwe ne yie o sɛ papa ya ne boss anyem no mumiyehwe ne yie o na ne nyame mpa ne yeye mumiyehwe ne yie o ensem keka just wo keka kogu aware no ɛna abu abɔ no ɛnɛ ɔkɔ United States of Asamado USA uduru hɔ no mo a akwakyerɛkyerɛ ne nsɛm mu na onyankopɔn bisa sɛ krache wa mane ne ha usimi ko di nsekuru bema odi nsekuru konkonsa bema odi nsekuru so de sɛ na madi kan ano ɔhye kyɛn ma be u kan ma 20 bom kura omun me no ene wawu nti owu awe ni yebesu ana yebesere nsɛm keka nti wonso afiri ase a wadoma kyɛre ne hyɛ ase banka kra mpa kyɛw monkoto we decide ntum na monhye no na insekuro bi e do be kwaburu nsam gem kofi maache aje osuminia yibi aboko de about the other man also nyame adomo mi si nyako a papa ene de ho de ma o ayo yasam position ati sa shebre ayo mi si nyako a papa hey oye adanya oh Debbie woye but ade na wo pe odonyum sa that odonyum no so enye na mafo edie yi o for de no adan ade ahimta semi wo ho ade esa a cansam so chen na say dia baby oh yeah sure for bloomba mo ne ready wetumi atie fiti anapa kosi anumre
omre Debi. Eba tuni nyina nso. Ena ka me be kan. Utie nyina na woto. Hey. Any I know thing. That's why word to word. Na editing so hwan ya no ye. E do bia etimi content ma. So on anti akomi okwa no aba ten no asa be gina ho. Babla Kosti. On he dis e. Na no ya edit bia say o tag no. O si aboafo e boa. E ma bedwi mi ho nie. Hey, yeah, dio. I see. Eti aja. Ya de na mu a ne ko hia bia ne ahwe bia. Ya twem ko ya baby. Hey, yeah, ding. One for be anya sa. Anya yo. Ka say we serious bibiri ya. Oh, my. We be wa mi asi o. Yes. Enti ya no why ne san kaka dia mai be ne den. Aja. Ya no ma kire se de ye no nso. Oh, yo. O mu ani nso ya dwi ye ho kaka. Most of Bob yes. And I don't so. Many na mu ana mko hunu so pani so ma comment wo. Na say uta minta huo. Obi a fiska o. Na say uwo, uda so. Eh dio. It o ja comment no. Na say minta shesha o. Dada na ya mi hu. Dada no a. Say juma na adi o. Juma na adi na waka no. Uni abotra o nye. Eto na ti mi ti kwakura o. Hwe. Akwati se ba akọ no TikTok ho no. Ho ne uni adaje ye nko ho kra o. Debi o. Uni adaje. And this how the an so be ko he video ni keke na ko. But so say wo ye bi ato ho no. Juma na adi. Hey. Omo ya asem getwa. Omo ya de pa, omo ya de. Na mi abrante ba ko bi no nso apie ho no mo a. Me ko hwe ni sira ma san apie. Hwan? O se afre ni Jude o se hwan. What is that? Jude. Na Jude so ahene ba Jude so hwan. Odidi, onu de edidi o enkan gina ho. Ah, enjom. Eya akwa yi. Enen ko aduane. No. Wa say to you when you go. Udi mi ya. Enjom. Ni ya na me serious ah. She udi data no wase mo bo me mu papa. Ne bo so ya de na se. Enya sem kitu o. Udi data wase mo bo. Inteja ewo mu a na wo ye ayi sa no a. No akọ ho. No akọ yo se we ntwom. Ampa wo so ntwom. O se ya akwa yie. Aduane. Aya me me da de o so ru su ni ma wi a. No akwa yie. Ahu aduane kwa yie ma akwaje. Dem said I'm going to be. What you go? Na se mi hu vi where you tu ya fu o ho. Oh. Is I was my jai. Ofutufu. Majai ne Majai. Hey. Ya bere. Na ofutufu ankrofo fa futuo kaka no wo se we jai ni sa. Accident adwen. Hey. Is you to enko. Ejuma na din. Ejuma na din. Ejuma na din o. Akrobet wo se onhu so. Hey, ya din o. Na mwati. Ora Bernard Mona wasiu electoral commission. Odo mo court. Enti anhwe ya ayi balloting ne hwan no kra no. Isi da omo de ono akwa to 14. Si ya gini tum de a. Omo de akwa to 14 na ya be sign ne foforo. Eh. Na court nso embu ade ntam se court no ka me kra ma tese se omo ahomegye mu se sen. Onko brad next 4 years again. Yeah bi
also on Tiasia. On Tiasia, Ballot paper, dear, I was say, a feed the enemy basso. Che. Say Frank Tuning, Eddie Mapians. Are they by force? Mpachoin. Nani mubaso. Nani mugwano bese baso sageke. Obedi mampani. Ah, or say, ye disqualify no. And Crophobi or Northern region, or say Papa Bako tea na niamu she no. And we carry we. Oh yes. On one any more sem. Or send Cropho or Northern region, tea say disqualify no Papa Bako carry. I'm already soon got to a bed when you could see so. Hello, Danny. Hello, Danny. And to me, no, I say, was sue electoral commission. Say, a papa question to me, be. And I called me and said, commission in finding Cajon. And the commission didn't come home. Until almost Swiss, you will be an editor back home. Okay. It is only the Cajon. Send your baby Cajon number 14. It just will be yalla and fee as your one. And you said, I and you obey you. Ebiswana court to attorney seminar to action. On pe baby ntina no mom komra. Ade na do so kra do. 13 no. Just say baby de omu amini mu ni omu wo paper no so je o. Independent phone. This is papa yi anu okasa no pay. Ai. George hwan. Vote one hwe a ono akasa kra ntuma no. Oh. Ade ne omu yesa. Ano ono ade obeto ama no ho. I don't to man no. Ade ne omu yesa. Omu yesa. Ah. Mu delay yen. Ah, we delay is about to understand na abeto. Debi. Hey. Abaya ye to man ho say. Abaya ye kotu yi. Ejina ayifo nkofo miuni. Alan ena cheddar we say cheddar ne so. Hey. Any pam enan ipe ne jomo so. Asema okay die. Anope mu oduru. Alan ne ayi na na. And Alan ne wan. Me say ejina ni pa enko ayi your friend say MPP ni NDC no. Aha. Ena Alan na cheddar so. Ede ai. Hey, masa. Asema je kan you mbacho di no biem. Okra na wotwe manwa. Alan ne wan. Mbacho se Alan ne wan. Eye. Di obi ati ye bi obi amfa ne say. Oh. Alan ne wan. Me ba ko kan ho. Alan ne wan. O de eye. Enipa nan. Oh. Iba omia. Remes. Mahama. Aha. Alan. Aha. Ena na bidi akon. Why? Why? Omo aka nyina. O de ye ba to be wi obehu. Te nipa for. Ah. Nipa for no kra no still na o. MPP ni NDC ne ba ko bedi nkonim. Na Alan si na bobo. Alan na Kwame no omo be pere third and fourth. Ayo gumo. Oh. Hey, gum la say on na to. Oh, afi wa to nsuom. Sa. Eh we assure. Oh, wa to nsuom. Afi wa to nsuom. Gum onko. Wo de mo pa me hihya mamo. Yo. First 5 for metimi ya hihya mamo. First 5 no. Hihya mai. Sa. Mienu ne de omo ye manso twefo nti mo omo nyina. Sa na do timi hihya. Omo de mtimi hihya. Omo twe manso dodo. Omo twe manso but me say there will be a day you hear NDC aye nhu no. You hear MPP aye nhu no. Ye pesa de. No nya na asemu. Ah na no obi nim say CPP e be wie say de wie. No obi animo. CPP was a formidable party with regional chairmen, constituency executives, national executives, tough one pa. So no man show me no de fiase o. And the CPP ni e ma de be di nkonim. Now so why na de fiase? Kwame Nkrumah. Say hwam ne wo ho. And I make say. Na Kwame Nkrumah de fiase. Into ono ankasa kwa for n'anim am campaign. But the CPP no because of senate structure no wo ho. Na e formidable nti omo nko aye campaign. E ma Kwame Nkrumah wini ye. Say ye na nko metumi aye campaign no. Debi. Kwame Nkrumah domain CPP ne domain Ghana. Nti duru ba bi no ono ankasa ne CPP no. Emu nipa bi be sori tia no. E no domain party no. Domain party no. Because party na nkasa fo no omo wo ho no. Nkrumah no kura omo nim ne ho hwe. Ene gele
ɛna ɔmo de asu abo asɛm ɔmo bogele eti ɛno ho nkɔmɔ no a time will come MPP NDC ebe yira yeah pesa time no ntem o ebe yira omo di send your CPP atimi ayira no yeah sure NDC ne MPP me say o de mo o man mu yeah sure mo o man mu kale de upon the kan bo hu ne ebesi mo o man mu yo me hu ne ebesi MPP NDC a time will come ebegu abo saa CPP na aka no enye omo fapim nye bi na MPP for die yo saa MPP ni ani no me smart o odi o ni mintira me so odi ya show na so be ha adwene a ya be sa wase ma ba bi oti ko bebo no me say odi e mu say pa kwasi isa na wie ye wan se betimi aba se ntokwa betimi asi omo ntam hwe me say odi e wa atani ata se be se ya kosi wi ase wie ye menyini bache nya na asem and I make us say a time will come. Send you did 20 years ago, still a time will come. MPP ni NDC betwem. Na so they call by my CBB betwem. Okay. Any atemu da asem na aka no. There be nya atemu da. Hwew, ya ka say bibia betwem nya atemu da o. Bibia betwem ona na wo he. Yo. Me na okọ. Enti bibia betwam no no de na twam kọ ye fa kira ko fa sika me ma omo kra mo ma pepe mba bia tena adwendwen omo ho a bibia betwam na do aka ne 3 months ebe ka ye Ghana fo ni bet me say aka na do 3 months enti ya ka say bibia betwam ebi no ejabo me pema ye ti ayekin o de me enkoto aba we na ebi ayentoma Alan wanim la house na Alan na ba beda ne MPP MNC what's up na yi for me na MP what's up no godjo ne MPP ayi Joe Wise when independent what's up no godjo ne MPP Alan ready partner sada ne MPP Alan we ni a MPP for no na be kopa ne chew so we ni MPP for na be kopa ne chew yes ono mo kopa na chew de be chew won no sada ne party MPP sabe wa me na make say na say MPP nya say sorry na be MPP o de hwe NDC na nkasa kwa nya say sorry na be NDC na go through transformations bebre revolutions bebre from AFRC then if you want about PNDC and about NDC and crofo yin so omo de no first pa na e friend UP and I change ye bubu dambaris from UP and now no ya kwampo na ye National People's Party before Northern People's Party first na Northern People's Party and if you want about National People National Patriotic Party and son omo be yi na yi free on national no e be ye ni new enti sa bibi ye new a na just na ye woni old wo ho so I just say but say the same and I make say oh na say time a of friend saying JJ e free so a atamo si take you over no NDC fu twamfo ni say the new NDC because na dodo no awo JJ niema na obeye ne kam edo mutirim enti ekwan be na ebe fa so ebe present ya ho say ye foforo nti omo say the new NDC is led by Atamios not JJ enti MPP everybody say MPP I go through transitions so if we ane kwa na dia beduru ba bi adrei o he na hyase pa no na UGCC no MPP no na wo hwe the foundation of it pa UGCC if you want one we attend de kwa ha no attend de kwa ha e na aba beduru ba bi adru no it means say time will come yeah short time ne Dr. Time daso yeah time daso yeah ebra be so mo de mehu ni ebesi ebra be so Ghana ha no mo MPP ni NDC Mizrimufo a yehu omo nei ya bra omo papa ya bra omo too much ya bra omo ya bra omo daily guide wa ha sanso so na daily post da manim wa ha no mo the chronicle so sa the daily dispatch
the Ghanaian publisher, the New Crusading Guide, and the Daily Searchlight, Daily Graphic, and so aha, the Informer, and so eka ebi. The Daily Statesman, and yedi bi twatfo ewa ha. Ene ebo awia no mienu Ghana time 10 a.m. ewo US time ade a Ghana mampanyini na Nana Dankwa Akufo-Addo obe address UN General Assembly no inti Nana Addo ebe kasa ebo no mienu ewo Ghana time Nana Dankwa Akufo-Addo be kasa wo UN General Assembly koso den enra president de ma US eyura Joe Biden or the ato ebibiman nyina na fe ewiase nyina man no or the ato omo ebeto aba afi mu specifically obo Ghana din se yabato a ye ba beto na afi mu no se oye opani a wote akonwa no so na ye to aba de tia wo a so ni free su din ema ne ya to aba ma no emra me take over nti we be a great lesson e de ama ye nsore so ye nim ne be wi ni asefo no akonfo ni abosomfo no omuntu omohofo enen so na be kasa na kasa minim se onko ye Ghana beyond ADB mu ho isi atena ni so ena minim se onko ka expatriate enkonko dan ka slave ni do da so adan yo ma hu batifo fro Metifufro. Odo nyayo. Oda so adan. Oguso dan ka fufuro. Minimum anu na busu afaka won. Sa slave trade you know. And me kan patriot ya. Na busu afaka ho. Minimum ara. Because that dey wako ba fi na. Say first na Ghana beyond 8. Any baby a honhom no sa ate akɔhye. Akɔhye to. Akɔhye adu river. Zadia ya nsere ayi. Oh, me share river adu mu. Enti enne no. You would give say na be your national cathedral. Asemen. Ghana be your national cathedral. Sisi asaka na no oda yo. Who me say mo fa ma na no don na. Who president? Who say your president na wo sumu wi a. Ye ma wo edan. Ye ma wo fie mienu. Ba ko be won kran. Na ba kwa wo mantem bi a wo pe. Kufuo de na ewo Eastern region no. Ena ehun mprempran de bi e ka ho e de be ma wo. Media mi susu senka na na adu wi a edan no e de be ma nka yemfa cathedral ho no. Na dan wasi. Oh, senka no mum. A cathedral ya wo masin fefe fe. Unsi ya kosi na tremo. It's what ya say. Tiawa. Eti media mi susu o. Obuo ni die kwan so. Obuo ni die kwan so o. Enya ni amo ho. Se media mi susu se. Se de na na adu do nyame no. Anka yemfa cathedral ho ma no. So no swimming pool no okoto mo na die masuma aberewa se nso akwakora nso a ma bi obekọ hwe die minimum an se me de cathedral man wa okodam se no obebe nyame nyame bo wa no wate Asemi etinga nanado obesuma wi aka bosuma miensen na nke de hwama no ana mo sesen na wa sho obeje ono ga minyini so otika mbu no otwa mu ohwe ho Ronu asini trase obra ye gbakubu mu akonta asemni ebe yiri se ya kuma pan mu no Yesu bu ne yabo na se na mo abo kwan emre wani beti agumu ati agumu ati era mo de mi ese de abatu hu na me se e kwa abo amre wani tigu nti e betsa beti am na mi ese de abatu hu na me esa me so won sa se am pipi ni ndi bound
say the Omamu, I pinso, Nana. I pinso. It's an ebono you know, and another cassa. Yes, Nana, say a cadana dorsum. You know, we're soon in a final assembly. In fear, machine, and I'm the attack. Mama, me press one. Me go. Me jay chama about me. Asem na daily guide asem o kan wa ha me no nya adwen say ya kire 39 NDC protesters o ma koye sa protest no me NDC for Debbie you for your agenda for agenda ye adwuma ene ne yekura ne bia mfa ye enwura mu adwen ko yanko anapa no watwe abapa ho semadunum da ubankrata no na ye de efrase daily guide da ubankrata no His Excellency Nana Danko Akufo-Addo foni da ha ene ye kyase wakwakoje Global Citizen Award ene hu foni ebia ho kyase anya asem kuma Nana do jejesa kosi se ye beto aba na wie na nche hanu mo ne se enipa mako 39 aduasan kron ya wo ye NDC fo kokoti gina monten so adan ya galamse na adan ya se occupy hwan Julobi house reloaded any the akeka kan galamse uhu demonstration no asam cropotin ya wo mu ka no na nanu adam se kwaso fiada ememenda kwasiada ti yesi ne kwasiada na memenda ne chichi bi guma no ma twaba se NDC fo e ma akoba 39 adoa wo mu a apostle so wo mu pa echi na enche hanom wanase hodom wanso ne se court ahye se yenyi voters mako 584 edin free Manchia South asabi Manchia dante ase yie wo mu amoto aba se obi de court se nkrofo bi din wo mu a enimra kwan so Manchia South ho no ena omo de court na court ne se sa nkrofo no omo hwehwe nkrata mu no omo se omo amfa mra kwan so omo din ba mu 584 omo nyi omo nyina din free mu enti ehun asam ena da page 6 kratai ede aba na enche hanom wanso kratai ede aba se Fair Wages and Salaries Commission womun su echire nyoma bi mu close agfo womun nyoma bi a wonum esre nyoma bi a wo mu a womun sre ti Fair Wages and Salaries Commission for echire nyoma mu echire nyoma bi mu kire se wo so omun nyina konkunyasie na yie to yi omo boss FWSC for boss ene da hanum se ya krate atros asem no ede afia no we ye daily guide anape na daily post the oboka ata na mede ebai na suru onum no atwade ato se judgment debt bi eboboba na sikabote a ewo mu no eye America dollar no 134 million Ghana eka eba ba yiri ye no na wacheze yekuo bi afra mo se trafigura ana eja we no eyeka wo hodada wo trafigura eyeka wo hodada na ne etie ne se unse ayi ampipifu yi ba yi en contract a heading omde ma ye wo energy sector ho no company trafigura yi ye ma wo mu bi NDC fo ne de ma won so omo hwe na yi saa ekwan ye befa so ye be nya energy ni more na ye dumso no nti omo kofa omo buy na yarmfo yi ba ye ene omo se da bi contract mo ntwentwe so ansa mo break nti omo hwehwehwe mu no ene omo se da bi omo hwehwe nkrata mu ne niamane mu no nkrofo na dwuma omo be ye no emwa ye be boka ene omo twa omo contract ni mu to mu twa omo contract ni mu no ena nkrofo no so da bi ye na momra kwan so ne ye ba beje contract yi
Enti se wo abrogate ni saa kekede a ene ne de mbekọ court. Enti omo ma so ma fa nyina gina Ghana court ba bia. Ena straight omo de call UK. Omo de call UK court. UK court to tena asem no so hwe mu. Ena omo san wo so de call US. Enti US for no omo ma saa judgment debt $111 million. Say Ghana for me to ya kwan fa so a yitwa contract na nya papa. Na ni tua ni mu no ne ye ho komsi komsta na mse hwe. Ma dwapade no ewo South Africa no Ghana dwapade no. Ye be koje. Entenra ena me hu say Ministry of Finance a chiro krata say $43 million. Omakope. Oman ya yesi yete ha. Ye ni sika no o. Ye nya $43 million no. Uti free 111 ni mu akazen. Say we have 43. Yatie ye year free 111 million ni mu. Almost 70 something na aka. Ye be kwa kwakutua e de ama. Judgment debt adan ya ye ma contract e na contract ni atwam. Mama na mama toy. To manya skana de ko. Mpacho ye nya $43 million ye de kutua ye ka. Sa $43 million no ma mu mi nka betimi aye. Cathedral you say $53 million. Minim sa afo no. Se sika wo. Na de na do kai wante. Ghana yete so no. I was yete sika so. Because and yete sika so a yetimi sesa $58 million. Ni de akotu tu amena. Ni age ban afa ho. Na opani da dem na kwada da dem. Na obi adwene ne ho. Ya tena ho contract ye de amase nkrofo emema ye nkane a. Yes o there be contract ne kra ye na anye biem. Mo hwe ka akofa de abre yin. E buru contract ne kra no anuom san ye no. $111 million. Ye kutia se judgment debt. Nya betena ase. Ye wa IMF nso so kwa kwaje sen. Ayi mu yen to aso. I shall protect the public purse. Any person that ka kwenzi. Wadi aba kire mu se. Owura bi su na nani abre. Na asem o ka nyina ne se wo sere. Eye nkramufuo. Se o mu nyina anto abama Dr. Baumia. Sa se o ye kramoni we. Ono no message o de nam no. The message o de nam no no. Oh there be. Kramufuo nyina to abama so pani ne kan sa. Sa. Ani ya se ya fra no Ishak. Ibrahim Nuyama John ne sansem we nam Daily Post amanebo eno no The Chronicle da ubokrata no na mede to aso democracy hub for omo kwafo no muti Simonte so na anu adom kwa ya kire no yesi aremande wo mo eho asem eda kokko mu da ha danger na ba omian so asem bia wo ka wa ha sei Franka Ukraini de ma any pipi abanyoku no o che say parliament wo mododo no ba obete so mentiasi o mumu amekakra ana nyanya ne sa ho ba be den obeka pe size no na abase 200 mentia ti constituency ni amsa obeka bia bom. Okay. For mine is Sagbaja. Yakuya ni abiyechi. Yakuya ni abiyechi. Ya asebuni. Se ba ko say upgrade. Oh no, ba ko reset. E ba ko say reset. Eh. Ata ni ata. Keinga. Agro mo ani su o. Eh, na se be bia adro no. Mpacho ai. Ti ani ase 2024 manifesto no nyoma wom. Ti parliament size ne ye bete so. Say she license. O say na ka say. Na see on drama size no. Ti the Chronicle page 238 na sam kakra kai. Aje aboso wo ho no mokope bia behunu se ne eda ho no motafa. Na bedi a kire nso da ha se watoto ne nsa. Owura napo. Ono nso ede kokobon sam ekodi ama NDC amanyoko ni se. Aso omo person omo to share electoral commission so abra electoral commission nyehwe enti no napo e kwoshe wo mo e woni wo mo woni
ti wo mu nhwe yie na isi no NDC fo do mani akọ wo mo so keka kama dwen kyerɛ keka no mo kyerɛ mo no enya de pa tinapo A2 NDC fo ɛho asɛm ɛda engineering council fo so kyerɛ sɛ mo so hia nneɛma bebre ya betimi aboa ma mo dwumadie no akọ n'anim ɔkyehe osajefo amuetio for penny so foni na da ha bia ha no tafa na samo kenya da ne se wosre nkuro nketoa mu enkuro nkuma mu ono nkora ye wo ho wose ye ko wo mu a wo nkuro nketoa mu mpanifo ne wo mu nkuro tumi kakra ne akese ne adantamu nyina omomprema enkwada ye die ɛho asɛm ɛda hadom se na quotation o yifri Matthew 6:13 ensɛm ɛwɔ hɔ nom so bi pɛso ɔgyegye o hwo ɛkɔto ensohwɛ mu a wohia sɛ ɔbɛkenkan Matthew 6:13 anapɛi weyɛ the chronicle ko akrata the daily dispatch amane board nam anopɛi ɛne ɛgya wɔtwa owura Dr. Matthew Poku prempemfo nyi de aba ono eye Frankatuni abede chire di ma MPP amanyoku no alo de Frankatuni no enso amu ono ankasa nsufo nyidi aba Dr. Baumia na pona ja wakasai o chem se Ghana fo ye krado o ma ye krado pa so o mbeta Dr. Baumia chi no aba be ye mampanyini sanse na nisu ade hunu na wo no eno ane Ghana ye fapem eti no asem da oboka tai enso ede aba e wo hanomo na eja osi Zambian for so omo ehwe ani muso ba be pie mu Ghana ha say Zambia for asem na wo kan you oso omo ba be gini mudie de free National Petroleum Authority for ho so ready odura Amid Mustafa ne nkrofo toto nneoma wo National Petroleum Authority wodum na enya asem ketoti Zambia for wo mo energy regulator no abeba Ghana na oba be gini mudie enso so ewa ha te ho asem de boka tai enso so edi enam na otese engofo ya mo ani abro mo ya oye kire no awan ka buni mantamu wo shuboku from say democracy hub for no wo se emu maako aduasan wotwe enu ayedom ko gina mamra na no court kire mu say yesan for mo nko remand na ja nyakopo ya adoma October bosom de to so nwotwe na afi October bosom de to so du baako yesa de o maba na o masem no ya gbo awure ma hwehwem na ya hu sade agya susu ade bode hono so befa na aposifo so na o moja abasobodi ye o owura akufu dampade ne na pamfo omuchem so ma ya ade papa media foundation omo na bo ye kan say owura dampade abaso no omo che so ye che na course no kwan aposifo fa so toto nneoma no na eso ani pa. The Daily Dispatch amanebo the Ghanaian publisher ko wakrata no na mede to aso na achemdamu MP da ha o onimonyamfo Alexander Kwasi Akwa so afo abedi akira wo hwe apomuden samso ena nimfoni ebiasro ha no muse nitum se no parliament na picture wo twaye enya nyasem kuma kra na nasam a wakoka ne se one day obo nurse student for omo sua nurse no a nurse fo ewo omo gentete abe ya nurse for nursing students any wo bo wo mu kokose so mu nim na Muhammad adani no wadada wo mu a asem performance akotom ti wo mu nya careful mie bi o masum yie na na alawa na eba na sesi eba fe no Muhammad be transport mu nya bio o mu nya alawa ni bio enti so omo mani enna ho ukọ nursing training a ma wani enna ho na Muhammad de oya obedada Zambian Energy Board for so maba Ghana ha so mu ba besua ade free National Petroleum Authority for no so enho asam eda ha asanso boache enso kire se Abidjan ni Lagos highway project bi a ekoso ebebo papa enho asam eda ha no se we the Ghanaian publisher anapay Arishima ye toaso the Bokata boss one na de esum wona the new custodian guide ana me di AP so ne nsam ni bo ya di kan brobro so eti ebe ni woni ase bi so aka ho
na ase onom no de ato chem se small scale miners fo nso so sisi omani abre pa chem se galamsey fo no ometu om so sa omontra ema ne mefa galamsey so ema om so anu aduane mebo wo mo eti wo mehwe akonkoden de abo aban no se de be ya won mo efa kwambone so etu fam agudie se yenso ni asase no wo mehwe na yetimi so ahwe wo mo baby omu hye bia ye mo adwuma no enso so etimi aguo tie ho asem da boka ta di aba maami bi e friend se Hajia Amina wo kire mu se nkofo de ato no so se ono oye galamsey oso opomachew ani de no ogbuo kwa so ono onye galamsey nti eje no so asem da boka ta yi e di aba Dr. Bawumia su gusu a wona mo campaign no ekoso no chese ne campaign no baby obesi bia so edoma etu di na chi a na chese enioma ekoyie mama ekoyie papa ekoyie party enwasem da bokata enso so edi aba ewo hanom a enya asem keto the new crusade guide amane ball the daily searchlight mum the daily searchlight ono so atoto ne torch na dia atoto nioma ba ko mienu nioma ni bebre ho ya bobo boso anti Dr. Alhaji Mamdu Bamnyamfoni da hanmo eno ne oni ahemfo ne ade kire se oba omen economy oba manet ya gina se kinke hwehwehwe bo ahemfo ene wo mu nyina abo ho asam da ha se kratai enso obuza se oye no kra na se bo hye hu akwa enti ope mu nsam a NPP for the ya ba omia mutini dia na mo ho airport unkope the daily searchlight 3 cd na mo hwe mo papa enim anapai na asia no mo na chima yirebi yesi achima yirebi nso se say omenyo hen foforo na asare diodu jima ya wotoso miansa ya kaso no na ya yinu a oyo hen popora ya owo achim ayirebi nti achima yirebi enyo hen fofora kratai ede abandi achima yirebi fo nso anapa muso mapiem ewo kratai mu the daily searchlight ye meye frimu eno no ani abusuafo mede the bokata watu de esa daily graphic twaso ede amount na enum ono ana wotem se constitutional committee no ana omuri tujo kire mu se wonu mo prima panyi debre no yakopon ya adom na wa wonsa beka no unya so akofuna mu na ushai be ye mampanyini a bomoden se ekwan be fa so ubeyi eye mpanyifo a ono mbebu aman no eye mamuna ho kroje nyasi wo we do obo am campaign ti no atam dibre bia na de amano ubekom dibre so ade amani ye hia obi a okuta etuhu acha honhom ye obi a ye krade so obeye adwuma okuta dumdie na esan so obo campaign ti onim die no atam na de amano eno na wotem se constitutional committee no enso de ade sede e de to wono mo prema panyi de bia no enso so animo tenwasem de bokatei abomu enso so enchirimu na ochese Ghana economy no so chese egusua emu etre a chese no so de nwasem e de abaka tefeto so dumiensa eno so oto de bokatei bia obetima kenkan atumu enchine daily graphic amane bo the informer the krata no nothing but the truth na mami wura soro ho no say Chief Justice en ono so gbakwa se krono se munyai forgery na ni obahu se fake na ekura nkrata wa forgery no o se anu so munyai corruption keta she pro ye dwurim kankan ho anu so munyai na sa obetima sum sounds emrane ni mbedi ni se fenchem ti nipa kura wotu ni fo se kwama Ghana fo nyina de ne na yaje atum na soro wofo no so age wo mo de mayamra na se ho no mo a anado ne da hai adu show anu ogusu pushi o pema ne so wo pem ekana na ogusu dan ekana na ye ka ho asema na pay na anado se slave trade na ye bone e wa Africa ha na obusasa no ma na abusuafo bi ka ho hwe na da undu ndiade no okoto se si ayisi uma hwan so a pam no kasa sorry free so menga se sorry free me so
odi free wa odi ba so ntina na do say na busuani kan say o kwam Africa nyina say abrofo no mo nka om ho na ka bia awra ho sam om de ya fam no London Bridge Africa for ne egosi London Bridge o yes kwasi broni UK for muntu gold da so gold egu om dem ehwan mu gold a anya Africa for gold mu da ye nkruntu djuma saa mama ya hwete na adogu so ya wo pushi wa ha ti ya camp ya no nsipu na je wo pushi na se wono mo na ne doba nso abia yi Dr. Alhaji Mahamudu Baumia ana no nso che se hye ensamafo na omo je akatua nyina da wa yi wo mafrim se ghost names bia ni hobio ne digital no a na ode atu o ma se deku no na mami huri na memda ha sei yaso kopia mo UK NPP chairman ya wo ho ono nso ebo wo mo kokko enye UK fo ewo NPP fo ewo UK nko wo to amane ba krom ha kura so aka ho se NPP fo ewo oman mu Ghana ha sei ya jaba suko ba de break the 8 e break 8 na ena ye break ena 8 ni de break ena no so hwe wo de mo fa hantan ni dwe ahantani dwa sasa vote a waso omunya sa ahantani dwa ne wayan ne awi ni akoyi want ya ne first ya ne da so ye be first waso omunya na break the 8 omunya adwuma tato sanso ntimi fo ano keke endomre ntimi fo ano ya se ebi nwo ntina de ode ya na ode wano kana me break 8 u break 8 anu fo ebeto abanso ne wase ha se ya fi ya ni se ya ne de hwemo enti UK NPP chairman ena O24 ebo mkoko so munya adwuma omunja ano mafto kono esoro anu ma owura napo emfoni sada ha bio na maami Jane aduko emensa ena wo ka kire politicians NDC for so omunhwe yie napo na etufuo yi napo MPP for napo no ena oda ha se ya O2 NDC for so munim no mo twoma no si maami fefe oda ho ya ehun a ene na asem beba pa maami a o hwema abatoi aya credible awia bomu mo sori a mbehoro ne saa ntinapo ena etufuo ya che secretary atwerede ato anomo gbagbraja we eye the informer nothing but the truth na the daily statement the worker animal ensem na esoro no na ode aba wo kyerem se ohene bi na wo kyere se Dabi Ghana baby ya duru no free SHS ya adinya kese e wo se abon wo ban etu wo obi a wo pritumi na wo nigidie e wo free SHS mu na wadwi nyina ne se wo ba betwam di a wo sa wo nipa kro no sabi mpeduas na wo ya ye momboni enti wo monso nya de so beta wachi na ta wachi china tie no so wasem da boka tadi aba maami keti jamfu a wo ye MPP amanyoko no madam freni ala so di tudwo kire mu se MPP fire kado se ekwa biara so a yanum fuyi NDC fo be so mo fa so no mo tete isi no wo mo ntrase enhwe emasa anamoto ni nkoso wo mo so be pekwa bia so abo isi no ho ban tie no so wasem da boka tai e de aba Ghana man pay na dan kwa kufa do fonyi da ha o tire mu se wo hawa enye ye ni agasa ni akofa abade ye de kotua ho ka ema ni ye ewe musa kira ye no o kire musa enye ye ne yakofa ba ye enti se akoba se ye ne yesa so kotua ho ka de a na che se ha adwene bebre enti aga wono so na ma wo chekire nsimu da oboka tama ne bono no Dr. Mateo Poku piampian so kire musa asantema ye krado se Dr. Bawumia de ono anom dom kokromuti enso ebema no ti oda wonna the daily statement amane bo edi asiwo modi asidia ene enra Kumasi High Court kwa asetena ema ukọ eye atimokwa ohene popura wo atimokwa ye de no ekọ court ni nyina ne se nkrofo se na eye galamsey enti High Court ewu Kumasi and wo kire so oman hene atimokwa traditional area or si ade yo kwesi kenin a woto so enan etesi Romeo ni bi se na etudi utuni sa
Enti ayade a yaka kire na se wonya galamsey no na nya galamsey no nti wo se ade yo kwasi kani na otoso nan atimo kwa na nanam atena nkonwa oyo hempon omo wa na ye no so we wa no ye on kwala de eno no but ye wo omo wa ni mu nana bo wa emudu nti it is allergy say nana say galamsey no wonu so ye bia osi ade yo osi awotu ene so osi ade yo guso a wo ya yesi da bi ade we de wo si ayo ase no nti ye ma wonye na company bi no wo chese omo akwaje omo concession ene na tie sim ene omo tu galamsey no ene company no de call court zena na yen ye won krata ye de etu efem agudie kwampa so won so wasoma mrantie bi abeti asi akira omo tu di ye kokan ya na se onu ni kuruwura on na asase ne wo no si obi ka asase wo me ante ase on na asase ne dia into ama boys ni su tu sa ne se enkrofo so okay wo ye nana ena o memu nso ye wo mra nti sa ne tie de ne ye de be court omre ko Kumasi High Court no eni a kire na se na nyai galamsey ni tu na omumfa kwampa so semo onu nka otumfo ho there be onu no won finfi mantem but asem no me ko Kumasi High Court enti nana no kra nso a lawyer fo kire se asem no onu no nana ne di ne hene e wo finfi mantem enti omumfa case ni mra finfi mantem medi enye your friend saying asante mantem nti eno nso konkon ho enra ne course so a court na ka kire nana se osi ade yo we de wo si ase no nti asemuni amen mu etu nana fo na se na etu dia na ya kuma nana me be ha dan Uzu to be dia na ye dey. We to be dia na ye dey. You know to kakra dia. Enti I don't know but me more Ghana Police Service abaso. Yes, me one or two reservations about the fact that obechi will be 48 hours. So say woman aduan no man nsu aden. Oka just so fasting. Fiase kraso ko dem. Fiase kraso ko dem aduan be ni. No achi will be 48 hours. So say me ma waduane ma nsu aden. Na ye say opese wuku no totwene. Ana me boa. 48 hours e bi wo. 48 hours. Also mo nipa na aduane ma nsu wuku na to atwene. Enti eno no omo ye ne de omo anya ade. Nemum. Nia Oliver Backup Voma was hwan no. Yentumi nka bibi nche sa abrante no. Voma wo no. Oni se Voma wo. Fa wone. Fellow Ghanaians se won. What's fa wo no. Debio serious. Ye didi agro sa abrante no ho. Face the country you be fix am. Ye di agro too much wone ho. Enti Backup Voma wo no wo so mo petwi e ka kire no. We ni nyam PPND system o abrante no wodi nsem hunu e wo se ya kire ne ka kire ne se krache oman ne yina de yakoma so but said ye we ka wonko na nka ku asi Ghana no enya de pa omon kan kire no no mu nya asa so omso so no na wo so omso so too much Oliver ni di Oliver ni bi ebi nsi Ghana ha da won Oliver twist the bia nsem hunu no axe for more sa na posifo eka esi ho omoka ki esi anin osimakotu akoto atwene eno ne yede ade no to me no ti kuro otgana heavy na da bi o wi tofi no emoa wo a obi sidi ono otgana kuro ma minya sure
wo kokodi wo pa no, so $7 so na abekeka mabru ni ti abom na taba na za afu no abesi mu asan akọ ta na ye no enje ho so amuka twi also amuka twi kire sa baka voma wo ni nsem hunu no ya get to the height of it otimi to police car o go to amuka key so why and e ko to twene ye and I mean say we tough ni nyina na boa yen so hu enti say wo omo chire no this edwuma na say no yeah mo chire no say police car wo ho osmakotu key no akoto atwene agwaro mo be hwe na dwumo na I got to make say we tough ni nyina na boa wo mo okay yeah so many I can say we omo chi na o say komo man be 3 strokes of canes wo the fanachi ne ha no na police for come police for to me ya man ebro so open ko for me wicked pa police for omo kwan bi obefa so discipline wo a kude okura mu pa so no omia so for no me no ho omo do no ejinka we no wo shada omo experience bebre no we mia no a ofiri wo ba wo nyimi biem oh na de no yes sir say police car esi ho osmakotu key na akoto atwene o ya kwala o ya kwala ena de bia kunsi na onu kunisi obetena he so ni kromon ti ha bi o what ya na o kasi kunisi obetimi anya airport bi so okotu akọ so obedi kai na busuafo ni Ghana ha NDC ni MPP fu omo number but akoye say ye yire no ye omo den ya omo ane no omo tie ye be kan adwen a kire wom but won say anyinwu a ejigu a obetena he na mo so sa branti so sa fix the country yeah fix it e dey be country onu ankasa na adwen e so fix no also fix na adwen wi or fixing Nigeria, then the country will be fixed. Now, fix your attitude is saying for some sort of fixing the country. Fixing your mind. Some more fixing the country. Fixing your mind. Oh, here deliverance. Leader know this echo. Abapo no go. Oh, here deliverance. Oh, who saw me do ko enemy here deliverance. Fixing the country. Mama. Democracy hub no. Sama no. Adi ada na ha no. Obabro ha say. Okay, come on. No osu. I see a chire ne mba. Because the democracy hub na no gangster group o. And I'm sure dan check. Right. Democracy hub no. Gangster group and I'm sure. Yeah. Oh, my na make aro. Ja Rastafari. Then ha Oh, yeah, customer for said. Oh, there be too much. I am check the BP ram suma. So okasa with passion. Hey, man, serious. Show. Kika manu wa for adanisu. Omo demonstration om kwae no. Sabi nyansa wo mu. Omo botai ni se Senegal am say ne koso no. Omo demonstrate a kire mpanimfo no say they should stop it. Munya galamsey. I'm telling you afia any kofi. Galamsey no. Omo a eye galamsey ne wo se etusu sa e wo se yakutia me se omo a na etu galamsey no oh me se omo eye galamsey ne wo se yakutia e wo se etusu sa e wo se me se omo a na etu galamsey no se ya so ya ka bi o se da excavate I can't time to mo ka se ka si yakutia ya kasi yakutia omo ye galamsey no ya yil nkrofo ya task force ya kokun okay omo want to task force ni gbabudia afia wo ha yi o ya adwuma report minimum humble some fine no eya omo di see drone so na di free China ba eya fa hin ba some fine fa hin ba na port wa enjeyefo na ye clear some fine no port ho no so omo clear ya omo se ye de koye kwan ana ye de kwakoye ayi revado ye de koye revado dabio
Say some fine no port for ne clear say mo fan kwa. Gala. E ya mo clear say am fan kwa den. Samfa no omo de den omo de omo ti mi No go do ya. omo ti de yi kwa. Say the gusu ebisa questions yi. Say port for no clear champagne no because the champagne na e buy a fa port. It is almost clear. E almost clear say am fa me adwon an an fa me wo zomi akire ha. Na no mo timi ahihye bio. Mu se bu Ghana ha. Me say pass na di fi omo di bibia omo di fi ho na e ba. It is omo de ba. E omo bi say omo ne omo de be ye. Wa cloud de no port. Amo de aba be si am frɛ ayi Brem. Enye brem. Maami kuromi, maami kejemfu akuromu hei. Twi apia si o se wan hei. Se Takrase. Aha. What the champagne na be si takrase. See dey say takrase de omo wa be. Nte bia mo so mo fa champagne me ya be. Champagne de ya be. Ye do 2 gram say. Ogala. Enti wo wa cloud de ne se yem famra. Ne ye de aba ne de 2 gram say no a. Okro na se wo ku atia. Onye nkontomponi. Nkontomponi. Enti omo so omo ku atia ene attack force ya tell me say omo an omu 2 gram say no. Gram say no. Momi yam fa snap ni kosia nkosi Jubilee House kwan ano. No omo ye adwuma ho nyina almost 2000 staff na wo ho no including omampani. Yam obi an so snap ni kosia nim. Ni won kan tam ni nse emfa hwe fom se gram say onim ho hwe. But it is not possible. E ho nka wo nyu bia ho. It is not possible. As Jesus Christo. O se opeja ni ti a wo hwe na ba akokore nyina Akọ. Omu nyina akọ. The onye bone dan. You want to be done. Nti onto bo ma onto bo mo ba no. Na no don preji tu mu anti ana. O se mu ndi si mutu. Mo kra mo time mu se nso ni chen. Yesu aba yesu etibi. Ba me na ma se energy 7 kan chem se wo pe gas ya no abaji bi. Nti mo amo ha nyina wo hia gas ya bra abaji gas. Mass energy. Okay. Nti ope gas ya mo akwaji. O we ni bi se mu. Ma kwa fele me dia gbe. No achama ni edi nko. Wo dia so be do cheat. Wo do cheat no anu achese. Me no anu an intent na. So me dia nya kwa wie ya. No an intent. Ye nya take you din so ase. Ti mass energy o ma gas. Na dia no ye nuane. Mo amo no akunkum abo na ne ka ho. Mpacho ye wie. Mo de galam se nsuo no amunuane nyina no. Mass energy. Ena obema aduane na wo no na ye mremremremremremremre e dia ma ntimpacha wutie me na wo pe gas e dia di udwuma omo de no ne omo yema ne yeson kokra ne se ebia na wadwuma nti unhye da nibre ena wo cylinder no gas ye wo mu asa wo de ane se obefrɛ wo mo ba befa cylinder no no makofele omo fele ya no ma san de wade abrewo ni nyina ye free the obey and say we betua gas na o to no nte bia me to gas 200 cedis 300 cedis eno de omo bebu agum de receipt abrew na se ya di akoni aba ye befa koni san de ba no ni nyina ye free ba bia wo bia e ade amass energy for omo ebehwe na ometimi adi sa adwuma ne kama e de amawo nti mass energy o se enka nkyerɛw se bene wo mu ni dwuma omo ewo odan abo kwantempon eso se wo firi aboabo ena wokɔ dan omo ena edi kan no tie nkomo no wo firi aboabo ha na wokɔ dan omo na edi kan wo tra abo nsuo no omo na omu di kan wo hɔ no a nje se after rice and abo nsuo no gas filling station no a eye ne ayi of friend say stay ayi SDA kwan no edi nhwɛ ne mu no ha wo omo na wo hɔ no ufiri odan so na wo ba aboabo ha omo toso mienu otra first one no second one no eno na ye max energy gas filling station a omo den hyehyɛ ye we di aba ampotem ha obia anyi bi omo pɛ ne edi sa adwuma no eni nti emfa ho sɛ wo ofo ase ayire bi sɛ wo muramura sɛ wo danten aprada ba bia wo bia
mo a me bubo mi kuro mu din mpacho ba bia wo bia no de ane se obefrɛ Mass Energy gas filling station omo beje wo so no ba befa kofele kama mo asan de wade de abrɛwo me pacho omo de no emu odu eye take pa ene nti egumu a etimi che obu akoto ya ebu mframa hohohohoho ti wo so ya na ni nyina afirim nanso wo ba Mass Energy gas filling station entesa umsi ye wo gas ni bi wo no ma wanto gas papa no a mi hu bi dawo wo be no aduane ni be wie no na wo chense no ho aye tum enye gas papa Mass Energy gas filling station omo de ne de mpacho eye nice one a wo de aduane a wo ankasa be hunu sampa makoto gas aba be no aduane frɛ wo mo 0532 929189 0532929189 and 0554 391610 eno ne number be frɛ na ya je wo so ye wa ha nyina hɔ a na eto ye gas nti wo so bra na be to de onyankopɔn ya adom a ya bie kwan kase de ato hɔ no mo de amatiefoɔ nti e bia wutie yen oba bi odi hie bi ade a otumi to dwom ye ba no asan so a waye mu ade pa afei ye ba no kasahare si ye de to dwom ye di nkomo ne ye ka ho eno so abene mu otumi yi mpasere ana o wadom akyede asurunku bi a me pa cho ye de kwanya no de abmaw se bra befa forms 20 Ghana cedis e free na kosi 30th na kyesi ye wie bibia enti mo a wabefa forms ni nyina me pa cho ye frɛ wafa na ye nkyerɛ wo audition date no final one no baso final audition no baso nti ye frɛ wafa se ne duru hɔ no mo a wonso betumi aba na utiri yie na judge fo no eyiwu a ye de wako finals na akyɛde ahodo ewo mu no onsa tumi aka wo de frɛ mpanimfo 0244878763 0244878763 and 0245204895 eye number abɛfrɛ na mpanimfo agye wo so pepiase ampadu enterprise ene gusu ka kyerɛ sɛ dansie ne ho akade de usan wo mo ho ane aka nyinaa no eye konkwachiri konko ena wo kɔ sesade ama wo ho eno no saa no usi akwada kra na wo kyerɛkyerɛ wo nsɛmu kyerɛ no sɛ me ene mekɔtɔ wa ha ne yabu me ene amama de nti kasa tenten enya de a etoponko nti ene ye ka kyerɛ wo sɛ fuani kyerɛ mu ɛwɔ pepiase ampadu enterprise gasem super plus ena super cool super strong ni nyinaa ye cement no ahodo ɛwɔ hɔ a ye bisawo adwuma a wo kwakoye ne de ho cement e de ama wo iron rods no ye wakese nketewa ne adantem nadoa a wo de bodan so gabi ba ka prango enkrani beka se prango eye dadoa eno nso so all size bi a wo pɛ no onsa ebetumi aka ye o marine boss strong ones wo ha ni nyina no onsa betumi aka bi nkyɛnse a de crew dan so ne de ene eno no wudi agro kra de bɛbro de wo pɛ bia wonsa ebetumi aka ɛwɔ hɔ no mo a enye asenketwa na ne etie ne sɛ ye ba no eye binding wires wire mesh head pan shovel block machine a ye di etwa blocks no a wo ba hɔ no ma wonsa betumi aka bi solid and a hollow a free 4 kopim 6 inches ni nyina blocks no wonsa betumi aka bi ye supply nwiabo na quarry dust ntie bia wo ye foreman ana contractor bia wo de ane sɛ obema wonsa aka pepiase number no frɛ no na fi nkomo ɛwɔ hɔ no oni wedi odabo abo obehu yen ɛwɔ Akim State Junction sanso na Jubilee Hospital nkyɛn hɔ obehu yen enkwantani new market no nso ye ne Frimpong Enterprise di en muhwɛ ɛwɔ new market hɔ ɛna afi Akim so eduru nso ye ne Apiani Junction edi en muhwɛ akyease obehu yen ɛwɔ ahwene ase ɛya na wahyɛ no nso mo amo across no across nso so o keka kɔ railway hɔ no ano nso ade a ye wɔ hɔ frɛ 024416 6937 0208299115 fresa number ina pepiase ampadu enterprise wonye woso da bia ye betena na mu a ne ye bodawuro akuafoe wo mo ya na o mo tin kwagye nsem tu ho anamon o ma hunu se eye no kwasem ene ya na no korachia me ye tena se a ye di mu nkomo ede ma won eni nti ombe yo osutie na wɔn atu ho anamɔn akuafoɔ no edi saa adwuma no nyinaa ɛnɛ wɔn ɛkɔ naase som sanse wɔn a
wɔn ɛdɔ ɛmo eburo cashew mango sɛyɛ banchifuo cabbagefuo tomato ana onion wɔn ɛdɔ watermelon cowpea wɔn ɛdɔ nkateɛ soya bean ne mifuo wɔn nyinaa ma wɔn nsa ka HJA Africa wɔn ne CSIR aka bom ɛde organic farming aid ɛde aba amɔnten so wɔn tie wɔn tu ho anamɔ no ɛnɛ adane adansidie a ɛnya asɛnketewa mepakyɛw bebree sɛ woyɛ kuani na wɔn pɛ sɛ wɔbɛbu pa agu dantuom wobɛsam w'anim mfifire eduru brɛ wɔ sɛ ɛnobaeɛ no so dɔsɔɔ no ɛma wo nso te w'anim mfifire so brɛ no wote die no ɛhɔ no mo ɛna ɛmmoa bi ba bɛtu agu ɛnobaeɛ no so aba bɛwia sɛ no a ɛma ne mmoa kɛseɛ nso ɛne nti ɛne yɛde ɔfa yi di aba ɛne nti woyɛ kuani a wadaworoma daatɔ tie deɛ meka kyerɛ wɔ no asuo na tu anamɔn na HJA Africa wɔn organic farming aid ɔfa no a Ghana so yɛ hwɛ nnuane ne kuayɔ nsɛm so ebiom Environmental Protection Agency agye wɔn atum ama wɔn abodin krataa wɔn fertilizer ɔyɛ adeɛ yie no ma wɔn nsa ka bi ɛyɛ liquid ɛyɛ natural ɛyɛ cheap ɛyɛ multi-purpose ɛyɛ very effective onsa ka 1 litre wobɛtumi de agu 2 acres efuo no ɛso amana so dɔsɔɔ yɛyɛ wɔ Ghana ha yi a yɛmfa ahwɛ mfraeɛ ɛne nti yɛse ɛyɛ natural 100% Ghanaian ɔma yi mu baabi biara a yɛtɔn kuayɔ ho nneɛma deɛ wokɔ a wo nsa bɛtumi aka bi yɛnkɔ ɛyɛ Tales and Details Agro ɛno no wɔdan main market wokɔ ahotɔ agro ɛno nso wɔdan ha abanasefoɔ nso nsa bɛka bi wɔ Mr. J hɔ wɔn mu ɛwɔ asama kɛse yɛn nso yɛnkɔ Farmers Home atease ha yi a yɛnso yɛbɛkɔ Bisky Agro Chemical wɔn mu ɛwɔ New Ebrem ɛnso ɛkɔ Magina mikuro mu nkɔkɔɔfoɔ nso kɔ Harrifield a ɛne Crown Filling Station di animhwɛ abɛɛm ɛnso mepaakyɛw yɛwɔ ɛyɛ Francis Agro Chemical hɔ wokɔ a wo nsa bɛka bi yɛmfrɛ HJ Africa ɛwɔ 0257315132 0257315132 yɛfrɛ saa number wei a yɛbɛboa yɛn papapapapapa na yɛbɛdane yɛn ho aba yɛba a nkɔmmɔ no a ɛda pono so no ɛdɔɔso yɛbɛhwɛ ne yɛyi ne nyinaa ɛde afiri hɔ nom ɛde ama wo nanso apɔmuden deɛ ɛyɛ yɛkan na sɛ ubaa bi tutu a bon sɛ nkɔmmɔ no a yɛdi ne yɛho yɛwahi saa ubaa bi tutu kura mpo no a wofɛrefoɔ no wodi nkɔmmɔ a na wotwotwo no nipa kyɛw ɛno nti ne yɛkamfo Afrakuma Community Hospital ɛde ama wo a wotie anɔpa yi sɛ mo a mo ɛwɔ mpɔtɛm ha na yadeɛ bi aba bɛsoɛ wo wako a ɛnkɔ hospital a atwi ɛho ahyia nyina wawura hɔ nanso so nyaade a wohunu so mepakyɛw fa udehyeɛ no ubusuani no fa ne kɔ Afrakuma Community Hospital ɛnyɛ yadeɛ nyinaa na yɛsunsum yadeɛ emfidi a yɛde hwehwɛ nipadua nim ne yɛhunu yade korɔ nya pa no aduro di ama no no ɛno ne yɛ na yɛni ɛne nti ne yadeɛ bi wɔ hɔ no mu a ne yɛde akɔhyɛ bayie ɛnte saa Afrakumafoɔ no wɔ mfidie a wɔde be siw su firi tiri so akɔsiw nan ase baabi a yadeɛ no asuma bia no ɔbɛtwe apie no de adura kama ho atɔ kama na wabere wa no akwakora na wɔ fie no ɔmo da ɔmo ada wa ma ɔmo bayie mepakyɛwfo ani kyerɛ mu wɔ nkran ama saman sɛ wuduru Stadium Junction hɔ a taxi rank na wɔn ka kyerɛ m sɛ mekɔ new life saa kwantempɔn no aso ɔsamampa ne ɛto ne badin ɛno nti Afrakuma Community Hospital ɔmama ne junction a wuduru hɔ no mu a osimisi Afrakuma wɔn bɛsiw hɔ na watimi akɔakɔgye wayaresa na adeɛ baako a wɔn yɛ mu adeɛ na wɔn yɛ mu rampimu asiedu ɛyɛ ɛtwo ne yie ɛtwo no sɛnea case ne tie biaa sɛ yɛ case 1 case 2 3 4 kokoduru dia koduro mepa kyɛw wode wode hyɛ ne ba a yɛbɛdwo no sɛnea case ne tie biaa me sɛ yɛbɛdwo no ama mframa pafa ne nantem ɛma ne nwu ansa ma akɔtotɔ nantwie akɔpenti dan ho adan yɛ yɛnya yie mepa kyɛw efiri sabre yakɔ monkeka musika ne mom na momfa meyi two no ma mo de hyɛ no 0597
005963 momfrɛ saa number na monyi akwankyerɛ 0597 005963 ofrɛ number we a ɛbɛgye wo so na afei akwankyerɛ bi ɛwɔ hɔ no yɛtumi ɛde ama wo sɛ yɛkɔba a nkɔmmɔ ɛda pono so a nɔpɛ yi yɛba bɛdie no ɛdɔɔso sɛdeɛ mɛdi kan aka akyerɛ wo no ɛduru baabi koraa no a yɛbɛkɔ assembly na assembly nkɔmmɔ sɛ biribi atoto mu a yɛakɔ akɔfɛ no ɛde ama wo na ansa na no wɔn yɛ adwuma ɛwɔ amukorabea mortuary workers wɔn bɔ ntrɛne sɛ adwuma no wɔn yɛ no wɔn bɛgyae wɔn bɛte atua adentia anɔpɛ yi yɛkɔba a yɛbɛbɔ apini wɔn yɛnsa ka wɔn a ne yɛbisa wɔn deɛ ntia wɔn hwɛ mu so no ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛba bɛte atua ɛnra ɛne ɛyɛ sɛ small scale miners wɔn nka bɔ mu kura ne wɔn bɛdi nkɔmmɔ san so wɔn kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bi sɛ wɔsɛ yɛde tabo no to wɔn adwuma no so wɔn kyerɛ sɛ daabi wɔde tabo no to wɔn adwuma no so ɛnyɛ yie anɔpɛ yi ɛbiri bɛ mu yɛbɛdi ho nkɔmmɔ Alliance for Restoration of Civil Rights wɔn kyerɛ sɛ kyekyere a yɛkyekyere nkurɔfoɔ bi a ɛkɔyɛ demonstration mɛkyerɛ democracy hub foɔ ne bi no ɛnyɛ ade pa ɛno nso so yɛbɛdi mu nkɔmmɔ sɛ galamsey na asɛm no yɛnka nwie yi o daabi wei bɛdi na finhyia na ɛne nti me ne wo kasa yi ɛnka bɔ mu ku a wɔn ɛna wɔhwɛ lab nsɛm so mekyerɛ Ghana Association of Medical Laboratory Scientists wɔn nso so de wɔn ano ato mu kyerɛ sɛ atamɛɛhye hwɛ sɛ ɔbaa wɔrepanyin nsɛn ɔbɛbrɛbrɛbrɛ abɔ mpaya ne nyame yɛ n'adom na baako atom yɛsɛ wakɔ akɔnom galamsey nsuo tina sɛe akwadaa no abranteɛ bi bɛyɛ